Simrashe bedwani wa Banda Ahmed Ibrahim nane waye nyame so ade tertiary student be 137 die wotua wonyina school fees e de amawo. Emrashe bedwani wa Banda abato mpesua so wo hye wo mu a ekọ suapon awoduro mu a wo ho ekire wo mu nanso onimade ene waboa wo mu. Oni Adom Kasee etwetwe nkomo ena wura Ahmed Ibrahim editu dwase wo hye eboa wo mu a wonimade nanso opese wokọ suapon awoduro mu ewo Banda abato mpesua so ene waboa wo mu. Na sika wode yesa no wonya free get fund ho na ne nyina wakekaba mu a eye Ghana cedi empem ahasa ene aduanan miensa 343,900. Neniso ade hunu baako ene se enwumasu abetimi atere ewo ne mansini no emu. Nti enne etua nipa awmuko all the tertiary institutions in Ghana, students from Banda constituency totaling and then quite 105, but 2 months ago then 32 into the this year the academic year the no come